enum Worawora and Kuntanase festival na ye gu so ayedi no ene esia dey na Worawora for omako fi people so you can fi people so ba bia e da nanom free asantema mu omko so no oho na omo fi esi amane omaba o hwe a omo nsafe na omaba mo do mo eden e cheche aye omanfo no anete de say so mo fi ofi people so no ba omo enko fi omo de no ba be kire e wa hanom ansa amamre bia e wo ho bia no na omaye ansa ma eden omako mo fi nti amamre a e wo ho no ene na mo de to aso me abran champo ma busumfo to fi ba ne me na enne na ekoso ha ye me say yen hu bi da de na ekoso ha se ya Worawora kromu a ne atene say Worawora fo ye Kuntanase fo ya nanti fi Kuntanase sa ne ye de abedu ekuro yi mu na ya ba fese no na ye wo obipo no so na obipo no so na obomofo bi osani ba jamre krom na obehu say ho asase no eda hotetre na sa obombofo ne frɛ no nana jamra enti jamra kromu no okofrɛ wo ma wo obipo no so nyina no wo betnae enti wo musani free obipo no so ba jamra kromu no wo chichire no ekura enye jamra krom eye jamra akura ene ya no jamra kromu ena aka ho enti oye ba efom ha no eho na ye di kan chichire ye na esiani se ye kai nananum mfie so ni obra ya brefri Kuntanase sa di ababedru anti ena ye di sa afahye a ye di ye frɛ no akontutente na ye a ye titi ha nyina ye ni mma no a ye nanti free Kuntanase sa betena Worawora ha obipo no so no ye no nti afahye na ye di no ta ye kɔ fida no wɔ kɔkɔbɔ mpa ya na omo di asani free obipo no so abakrom eno ni ade a wo ho an na wuhunu bi da wa huni me hu say mo amoye sanema ina mo ye emma empanifo na me hwe Worawora no so me hu say aye mabawa enso wa ha ada na mabawa no enye na mo ye na mo empanifo no na mo ye we na mo ye esiani say ye ba no ebeka amre wankuto enti ye samre wanu nso ni nipa ya ka ye nimu sania ye brete ne ya adete na se si anso so emofra na ewo ho no ka kire wo se wo meya no wo se wo fere ababa wa bia fere se obeye no ho basa nanso nkan no ana ye ba no na nkan na ahokire wo ho esiane ahokire na ewo ho no nti na ma ye ho niema ye dada atete ebesi nne na de ye ba ye no yamane di dada no a niema go ene wo ye ho eno a ne da so a ye fura But that's it.